Enche bia na Sekyere Kwamang nkonwasem ebeto Yura Asantehene enim. Yura butu nkonwa ya wasa ahase etena se. Dedi kan ya Asantehene'S Council. Asantehene'S nyina enhyiemu enedi kan ya Sekyere Kwamang omunkonwasem ebeto Yura enim. Na bra womo ebepie mu ewo menhyefi kesi mu wa bra Yura atena se no. Na chese fa bi kontihene ene mpanifo nkaye be nan bi de na womo ene no enkobenkrom adehyebrante ya abusu na yi no na kontire ene no enya adwen ne mpanimfo nkaye bi na namso ema Yura yese wo monko na onyi committee ba so odwa bi ya eye aduanafo oyi Yura sunya ne Yura kumawu manhene omuminu ene committee no so mo konkohwe na omusiesie bibia no mo sanfa asem no emedan no na no adwada Yura Asantehene'S atena asem asem sa baaye ebepie no so na baaye no na kyerese Yura kumawu manhene ena so committee no wo mo report mu edi todwa ena wo cheche mu kire se kontingine begina dwom o ka se wo mpene de ko adu ahodo nyina cheche so abantie no okoye no afi de osase oni no ho asemboni bia afi nkonwasofo mpanimfo bi so ananka wo mu nwinwi ni ade no chia me panyini mo okọ mo so na so a obia se bibia bokọ nti no omo makwan se omiswan emfa enkyere Yura Asantehene nti na wo se nananom esan ye de eho amanebo ebebre Yura Asantehene obaaye no na omode ho amanebo baaye a Yura Asantehene asom se won pedai na kyere se omiswan emfa enkyere no ansana no yenko na yenko tie de koso o men chef kesi eba iwe isi branti ya na aye kushira bunu bibuli mu badubwati dinga yeze mfa benfoni kufu na yenkotutu nze omiti no so ti israeli na yeze the whole report na yekoye ikon le sana lewa abentebu achiami peni ena gas continue zuba de kan continue ba na bungu tubize dobeka hani na owa ntisa wa tuasa ina nza se media continue kan na isa de na ke ba tu netse tuasa nze kai na onimi na so ya awu na miensa na aka gas abenti chiami pe no ya ji ni ma se bitini aso yesa ba na yese benifo no enai bi enum bi sa ho no se ma edmani bi pe ti yesa ko enu mbo ko din ko chidon nifa bunkum namre ela akonu bi se bi na ni hane ka twanti enai na aka ni na se onu ni asen bi o biti no so amana ko ba ma fa ma ko su biya no nya afa ma ko su biya ba du da amanya di so no ko no ha yo mo en fa se no ba ma wa yi Boma Boma foi para o Brasil. Oi. You do say, "What was it?" Our mama said, "I'm sorry. What do I know?" I said, "I said, but we don't want to go." So do I know.
Se não vai ser nu. Se bem foram só não sei. Foram bem foram vamos abater a maneira com as vozes. I was saying that the video no na wako share no kwaku. Me mo akwa ba. Me just your bro me. You we see the walk attend, the walk bad thing. The original how they introduce. Sekyere Kwamang dey di kan fan free die di kan ya wo mo bae. Uzu se da no na bibi wo ho no bibi hye wo mo bo. Eye den na sisi ya se be gina dwuma wo mo agina tum. Dia na disa ne ma we ba. Kwakumida se na Kwamang sem de se be mpredi asa. Edi se be mpredi asa kotoko hen de oni munyansa sen se be. Asante asase mpa yeteso no. Okay. Kasa ye twato. Kwaku Asantehene medical ka kire wiase se nkonya bi ya hye na se bi na wo Asantemam se akonya no wo Asantemam dia. Ne nyina Asantehene enenim ho abakosem. Obi ani ho bi mu asase we so. Ti Sekyere Kwamang so sembeto we yedwini se Kwamang ni ekumawunie ensutanie wate ase nti Kwamang beba na ebeyi committee dia ebepe nanano mu bi eben Kwamang ne de committee na yedai ahye mo nsantie na na bari masafo twene bo akodua wone ne nua pani esuminya mahene wode ne ho wakire kosi ntira masanse ye aduanafo nti yewura so hwe ya no se da bi from aduanafo sanse anuafo ne ye hwese o mesi adai aye asem no asem ka be pie mu wo yewura anim no kontire se yewura wo ba ye kodwobu atem fo de kujo a ye ni si won kwatena patambe so ansesi ya no wa nko school na wona me gina wodi na say school de boko edu kwaku school de ye bo bi kwadu school ye mfa mo nipa ne kwadu ana ne homani mu wo fom ana ne homani mu ni soro ana de ande na so se bi mpredi asa obi nim de akwate ahoma mu wo soro na afei na anu ojuwa de twa mu ye kura ye kwakotena ase Asantema Traditional Council ni yewura na manhene na brempon ba betena ase ya ye frɛ Kwamang Sekyere Kwamang Stool Affairs kwaku kontira no wose wono de abrante a wo ba kodwobo aten a ono obedi akonya wo Kwamang ompene so ne humani mu ofom no afei do boss wa surrender wa pene so kontira o jasi o bia no ogina mu si wo mpene ma abrante no nya dai emma bia no ba kwaku wo hwe abrante kodwobo aten de ba bedi Kwamang hene a ahini ketuwa nim kase nim wate ase nanso kwaku kase ne yewura de bia meka Asantemam ya wo yewura akonya firi ho no ma ahini aka akonya bia ni wo ye ketuwa wo mu wo a wo ba bedi no usu ni wo ba ne be ma akonya na ye kase anasa aye dai aye ketuwa enti abrante a wo ba se bi hwe ni mfie na wo hwe abrante ne wo gina ho na wo de ne carry di ni susu sinsane susu wo na nanamu bia ni mfie na be dai ebe wo form nanso nimdie de se be mpredi asa kirosem no kraka yese nya mo nim nyansa pi ni wo mo ti wafu dwene ye nhwe kodwobo aten wono nso so se be mpredi asa wo ba no nimdie ni nyansa nananom de ama na Kwamang Sekyere Kwamang akonya de wo hunu wo mu orso wo pese wo beba be som orso nananom tuom na wo to nananom akonto so a ye nya ne penye de emma no obeduru yewura anim nso no se de kohemfoni bai yewura so de wo se yoyo sanse ono na ye kasapre ko kan obi nya de enka bie wo bae no wo se yemfa brante ne nkwatena patam so obi aso ne ne ho asem ka bi mu a first na wo se mo ne ho asem ka obi abo ne kwadu yesi school yemfa mo obi kwadu ana sesi a mo sa ba be gina wonom ana mo de seven mpredi asabo ni se resort what you say e dia ba sesi ni pesimesi ane empene so be ba sesi de nyina ye gitum obi ni mu hyehyɛ ya mo ne ye dai e ko ya magye atum obi ni mu de seven mpredi asade de hye mafunu mu ma empenefuo atu ahene ne yesi ahene mo wo Kwamang Traditional Council won konyasofo no mo na masen aba e na mabeka se esi ade ye pene so se yewura anye den emra de a e na mabegina yewura anim e na maka no kore se bi mpredi asase sesi a mo pene so se kodwobo atenye den emra kujo enti yewura so so abie na no aka se mfa ne kwatena patam no asem bie ni wa wo de beba bie mo be sa be frɛ Kwamang sem bie dabi no mo nkona yewura won tintosu mfa ne ntechere mansa mfa enti senti na asem bia beduru na anim odi kan bi so obi wo no ho asem ka na se woni ne ho asem ka kwaku ni yewura nya bi na no de seven brothers and the final judgment de to wa yentimi nkotam yewura asem ne nsa mfa ma metena asem ahwehwe mu bi nti se dia branch fe ne kodwobo aten aye kujo won na sesi ade Sekyere Kwamang atadwufo wa mfa so matede akonya nda ho ache mekwaye ni bi nanso mekoda ba akopɛ ache pa be ye mfie nsia ni na Kwamang akonya Kwamang akonya da ho no mo anti ye hwe ye sere obo ade ye se de wo ban so
edi osompa no opepa ebeba be so nananom tuoma oba be ye de nananom so onye dey enye na aboa Kwamang kru na sebi kumawunie nsutanie Kwamang nie dom ode say bodoma sene ne mpatam nyina nso so se de be yampuntu nyuma bi e ba Kwamang nye kru ketewa ye ka Kwamang nso so dimu asantemu sebi mpreduasa wuntimi nye twenebu akodua mfiri wonyi Kwamang so ntontwene entina se sebi mpreduasa mpanifo se wo kire twenebu akodua se wa kire asantema yase enti se kumawunie Kwamang ne dia wo se Kwamang so asomdwe timi ye dai eba ho nananom so a wo mo ehwe ye toto ye no mo ho aye hapa na omaye so amana ye fe ye da wo mo ase yenko na yenko hwe video wa bra ye de ohina wo ba kodru krom ho no me just krom fo ko no mo ko mu hia no dada isan so hwe se bo a station wo mo abo age no so pragiafo ni ade a na akonopa eye yenko hwe video wa bra wo mo de ohina wo ba ekokopie mu ewo Kwamang kru ni mu no osebo ni dede yom de hia no eseni ense ka kire abusafa ha etachira Kwamang ahinia na ekoso etachira Kwamang yebe ya de hia ya de na na panyo kwatu eda hedora ko eyire se yemfano enche apatem sabe afedo amabedu etachira Kwamang program ha wo he de ekoso na aha etachira Kwamang de de huina etachira Kwamang eda bo blue eda wasepa wala TV eda bo thing na etachira Kwamang eda wase aha etachira Kwamang na pajo watia eda otu wo ayi no no sabe afedo abedu etachira Kwamang program ha eda wase sabe afena nana pajo watin aba bedu Sekyere Kwamang program ha o hwe mbema kese akese nyina eboa se nkonimdie aba ama Sekyere Kwamang yemu hu nyina ya Sekyere Kwamang eda mo ase sanetie I don't think sabe mama pajo nana pajo watin abedu ni krom e wo Sekyere Kwamang enyina ye aseda ye di embenyame ye sanetie eda mo ase Sekyere Kwamang sabe ye ya nkunimdie ye nkyira makrodia eda mo ase sabe Kwamang krodia ni na de ya ti asamde esanse nana pajo watin ana otumfo ayi no se environmental apatem na bresem no me sanche otumfo tano abedu ni nki o Sekyere Kwamang eda mo ase ona bo kofi asiama po ono nso ana sabe aha o kan ba ma ho ya de no e kofi ya no eda mo ase pi aha Sekyere Kwamang e kromani nyina de no jam e na Sekyere o de nana pajo watin sanetie nana na e de da ase no o da ase e sankan kunim die ne enhyira yame nam yana na otumfo so e de enhyira no abedu ni krom Sekyere Kwamang o de da ase kada wase pi Sekyere Kwamang wena e kwaso wala TV e wo Sekyere Kwamang kada mo ase nana na e da ase no nana kwaje bwati na de da ase no ana Sekyere Kwamang na kaseda ma wona men kada mo ase e kromani adane kada mo ase pi kada mo ase yada ase kwa video no na yekohwe ye no masembu saba kwa mepese mbisa nsese wo mo de ne ba ye ino mo kopie kuro na kakromafo se wo mo mpa ye besa asesa no ana kwakuyi Asantehene'S hanom nye kuroma na esihini o okay wote asase bi so wo ye caretaker o okay se me se wo se wato plot one plot kura no wasi gudan ato so wa han asase no enti ye woni ma bi wo honom asabi mpredu asa mo hye no nso the Ashanti constitution e da honom Asantehene'S mre boy mo ban no okay asase bia ayi wura na ase tutu na dia all right wa wote so ye hwehwe ma me okay o hwe so keke
wo nananom na ebe konje tu ho enemre ma Asante kingdom na ewo mu no constitution Asante constitution no ese abusuapani ni asase abusuapani uni asase abetim do nsasi bu sa asase amtisu ye media all right na wo kokon wo abusuapani wo kokon David sebi mpredu ya ye kum ye nananom ahemfo modu omumogya to wono no wo abusuapani asebi mpredu ya asase fo ekese wababa won sesen wo so na wo didi so no a wo se ye wo de ano wo konsen wo de na wuye okay nti Asante mem ya de kroma sebi nti obi ti krobi so na de hyesem ba na kroma ni bi ne yempene ya no mho me mobo efi se wo a wo ti kromo no nka ho ye ka de hye wo ne ya sebi mpredu ya sa ye nana kwadwo ose kwadwo be kwa ma hene What one more na yenu anum kebofo ma omo so say omo ye omo zongo sem na o se me pen zongo me kuro so o ma se omo zongo sem an free be kwai ene be kwai zongo ho wo hu enti e kire wo say ye ka de hyesem a se me producer wa wo be su ja hwe no ma me hwe nkwam me kire wa be han dan wo kuro no so wa wo be di pa wa ya ba be wo wo busuafo ato wo no me so kuro no mu mfiri so na ye pa bi na mo be di ye na mo be ka so ye ka de hyesem a yiwa no free me na wo nka ho Kwamang etu ahene ne asi ahene edi nkonyasem no omoa ne ba manhia be kan ye no se bi mpredu se ye kwa wa wo koye gidigidi se wo mpene wo papa nka ho ma menya den enka ho enti wuni tumi wuni se obeka se ye de wanyina ba kroma abrante kwa bia wo se bi mpredu se wuni kada wo ne nam kan ho se mempene wo ye de hye wonya de hye enti ya de hyesem eyimojasem abusuan no firi mu bia na da bi se yade bi ade hye brante bi wa abusuan mo no so firi abusuan mu bia se bi mpredu se ono so akonya no wo access to akonya na we na so obedi ni ya ma ne kwan ama ene wo ye bibia ne nananom betima frɛ no ne kwa ne eru akasa awie nananom na be frɛ no maka bibia kyerɛ wo Asantehene akasa that is final obie nu obetima kokwa aman se mu biem se bi mpredu se de Asantehene di asem ni ja no committee pe ni se bi onye ni paketo aba ma safo twene bo akogya kuma wo ma hene onye ni paketo wa wo na ye de aseba ma no ya mfa asem bia ma se kwa man hene ensam ne yatam ne de aso ana se won ka na ekira wo so onye ni paketo na de asem ne ye dai ema no enti wo ne se ne wan ya wo betena kwa man kuro mu wono mu a wo udibire ne wan wo ka se kwa hen wo ka se duru hen fa wo Ghana hanom na wa be ma ho se wo mpene nananom ne ye da wo mase se atena nkonya ne etu ahene asi ahene wa akonya no honom so ye mentimi wasi ba na so akiri o mutena wan hu se da bi Kwamang ye hia ye papa se wo be ba na so mo ye be nkom de muti ko be nkruma o mutime pie mu o ye wura anim o manhia na no joada o mugitum se sisi ade o mo pene so o mu wura nya dai emra na se etu ahene asi ahene apene so a wa wo tenchen kwaku e wo se wo ka wano tum ne nyina Kwamang wo hene bebe bua sanse mputu nyuma bie ba be ba wo hene ne de ba be de ba be si so e ba no wo hene ni kuro mu ho no mo politicians be gye adi kwa wo hene wo ho de ya wo se da bi kuro ise ya me wura bibisa me kuro ise ya me so manim aguase me wachi be tan enti obagye ya makuro na makuro mi so adai etumpon ye da se kwaku di akon na dano menhia enamusini okọ ho no mo de ho amanebo abedan ye no ADUMASA TV for adwenche to onom platforms ahodo ni na betumi hia ye wo so ADUMASA TV e wo YouTube ADUMASA online e wo Facebook TikTok ADUMASA media and ADUMASA TV yamamomo enitia adeshi yakram